Sɛ woyɛ bɛrima na sɛ osɔre ahomakye na sɛbe obɛrima no ntimi ɛma ne mu so ɛnkyeawa na kyɛ sɛ ɔhaw ɛwɔ baabi. Yes, bɛrima deɛ osɔre ahomakye a sɛ sɛ obɛrima no ɛnso ɛtimi sɔre bi na mo nyinaa mokɔ baabi a ɛsɛ sɛ mokɔ. Nti ɛnɛ mebɛkyerɛ wo remedy a wobɛtimi ayusu ɛde ɛtriti saa deɛ no. Sɛ woyɛ bɛrima na wɔ saa haw no a ɛma ne haw. Midin ɛne Dr. Enoch. Mr. sɛ wobɛ follow me na wahyɛ remedy wi ama me. Ɛnneɛma a wobɛhia no ɛnyɛ ɛnneɛma a ɛyɛ den koraa sɛ wobɛnya. Deɛ di kan ɛyɛ pɛprɛ. Pɛprɛ no wobɛpɛ 2 tablespoons. Na afei wapɛ bitter cola. Bitter cola no ɛyɛ michiguro. Mepakyɛw ɛno nso wobɛpɛ mmienu na watwitwa mu nketewa. Wotwitwa mu wie a faka pɛprɛ no ho na wode 500 ml of water ɛde agu ho anoa for 15 minutes pɛ. Wowie a ma ne ndwo. Anapa biara wosɔre a nom disposable cup ketewa paa no. Mesrɛ nom baako. Anapa biara wode wosɔre a nom baako. Anaasɛ anwummerɛ wobɛda a na wanom. Ida sɛ wobɛnom na anɔpa anaasɛ anwummerɛ a wobɛda. Wobɛhu sɛ ɔbɛrima a ɛntimi ɛnsɔre ebi nso a ɛsɔre mpo a ahoɔden enim. Obi wɔ hɔ a sɛde mdi kan no ahomakye a wasɔre no ɔbɛrima no deɛ ontimi nsɔre bi. Sɛ woyusu remedy wo ya saa nneɛma no nyinaa ɛbɛfiri hɔ ama ɔne wo yere nyinaa mo ne agye. Once again, midin ɛne Dr. Enoch. Mr. follow me na share remedy wo nso ɛma wo nua bi ɛne wadamfo bi na ɔmbɛda wase paa.